Ayefo ye mamu nyina kwa aba ne mfa momre NYANSAPO kasamfoni so ene ato anibere ato anie ya enye asem ketwa kra sentini se Obaapanin Afia Hemaa wonwo emme bi etise baafo kentenkenche Otumfuo Kyeame ni mu baako no wono nie baafo kentenkenche ono ne maame ena adane ato yi na ne doti yi na se ne nam so amenne NYANSAPO ya ba bepi hanmo a ye be fa amamre ne amane so na afi ya kyerkyere mu ne eko ene ne ba enye asem ketwa ne mamma ne bi ena wono asam wo nan a amamre ne amane sefata so mo dan edi ewe yi yase no wono dan ye we eye bechem Hemaa ono so ede nanim nyam ede aba bete ekira enye asem ketwa wa ha sa wo hwe Obaapanin Afia Hemaa ene wadane ato ne de dom efiri benchim anase echichi ni menchen aba bebum wa ha ya obaye ye wono base mfinsia wo ha ene miensa echinie a chese century said ebuni kanu no atwam amemfinsia miensa kra aba beto so otwedi ampo nyame ye na dom ema wo emma mako nkono ye pa ntam dia na esi edu anisa ana enye asem ketwa kra na sade ye kanu no enane eja ewo obaye eye ohene nana amasewa ana ofri amoaman sha atwoma nwa bieja sa enso ena eja eye opanyini kwabena boaten ono sufri Asanponhene na de ekoba ye nie ohene ba kwadwo adufo a wodi kan a oya Asanponhene wono ode ne baba ye fe ne se ohene nana amasewa na enkane woyo Obaapanin ewo Hemaa wono ode ne ma opanyini fe se kwabena boaten ma no ewareye na eno ena kwabena boaten ne ohene nana amasewa yi ebewo eba ye fe ne se nana Afia Hemaa eba ba akope sa mresa wo hwa Asanponhene wona ote apatwa mu a wode asa na woda amamre di woka mane bi ho enti ema remfi wo hono mo enani abri ye panti behwe sa haban bono egunukom ne che yede meko adekoko ade atuam ena afi haban mono so etuatuam a ne nyina eye enibre esanse ne na prekope ena edafom ya enye asem ketwa enti mu yenhye ne so ye pa wohene ba owusu kokko wono ne Asanponhene no wonna sese woda amamre adi ewo kono enunti sade na meka no jense mpanyimfo mienu ene wo nana Afia Hemaa oye baba akope anase no mudi ne baba akope nanso twedi ampon eye nadom sade medical kan ema nana Afia Hemaa etimi boobode ema wo ema mako enkono e pantam dia ayese edua nkasa anesa na wo hwe Obaapanin Afia Hemaa mekan ya ne nua prekope ene opunso Otumfuo o sei tutu no toso mienu enese okrowe ene obrawe nwoma so a wotisikadwa so na abakwasem tie mo se onu mpo boai eye Otumfuo sei tutu ne ntiti yemu a wo hwe no ebua ne bipa a enye asem ketwa for manugu so America Obaapanin abakwasem sabe so hwa busumuru anin ejin atwema kokobe hene ono so kama no ho ena nani abra afina oberma wasi dwuma ono so eba wo chiachia enya asem ketwa we de edi ka bodi dia chemda na no wusu kokko Asanponhene ono so eno no ewo ho no mo enunti yenko yanim na afi yentoa so se de medical akan no na chese enye asem ketwa kra nana Afia Hemaa ebo modena jese no mofra bremu no obo adwuma so na wo ye adwuma emu odin yi pa na eno ena ne ono ane papa opanyini kwabena boaten edene ma aware nana kwabena owusu a odi kan ya na oyetitire mu hene wode ne ema aware eno na nyame ebo aworo mu a sebe wanye woro mu abro ema woro mu wo ema mako kono a ye pantamu a wonu eye bi na sebe medical kanu obiri ni mo jeni yi pa enuntie no esienchem ena no wofa ema na asase na asase yantama wode ma no
obeya amana na hokwa emu ema mfu nchechere ene anansintunuma yemu mobere ni moja ni doya wodi yekua dua nuane no bai wo so a na eno ena na wode som abusua enye asem keto akra ayefo sami na yese ohene ba owusu kokko Asanponhene wono na osi efi na pakema wo chiache nti yeguso abakwasam na ena yede etunu yana sami sawtwa kentenkrenchi Otumfuo Kyeame no wono ena musi twabaye Arifo samohwe wahina otia pakem nso aye nana ageni mboate moaman anase amoaman hene ono ena ho ena Obaapanin yi wonu mukrom pe eho ena wahini fira wabe ya ono nso ba ba chiache ti se de meka na nuanom ma no ena wonu eto abesenu a akoya areho sempa ndi se wohwa na chese atapani atakakra hana a chese dodo na frense ya nyako afi ama adwoa abena brefi nana kwakupuku wahene ba owusu kokwa medical body ndade afọ kentenkrichi wonu nyina eye enuanom a eniyi ne ma no nwotwe ena etia ase tinkwamu a emu beenu ena chese wonu ato ananom ewo ense do na sede na medi kan ne kan no obeyi osa ekotonfo osu ewo central market ye UAC na obere ni mojani echie kra wo ba ya osa beton bag ya yidi tukwanye ebi enso ewo hodoma ne enya sempeto ni nyine mu no no osa eye obia na nani brinya meso yipa na odo nyame a na omfa nya no som eni agrokra ti betani church e wo kentin kro no na osom yipa ayefo nana ageni mboate amoamanhene na wasi a wo chiacha na ajesanya sempeto busunu enim agi atwoma kokobenhene o no bi saa nso na hene ba wusu kokko Asanponhene ono nso ewo ho afo kentinkichi na Otumfuo Kyeame na wachia lisisi ana wo kono enti na jese eno nso eho asem a enye asem keto akra
se ohwe Obaapanin abakwasema America nam adwumaden a na wobontini eso ani ema ne wofa ohene ba mensa bonsu hiahene osama na sase e wo mankesima e wo ahafodade so aba eno nso de Obaapanin wode yekuku fu kakraka ana na Afia Hemaa na yese wobere ni mogya ani yipa enye asempeto ebra na oba ya obene ne wo fe betra ye no no sede yekusabie konto na enye berema kwaku biankwa ene Otumfuo Asantehene nkwa na ne nuanom bi ka ho ana ono nso bere ni mogya ani a ohwe wo mo a ene yie wadane ato a akoye awehosempa e wo honom eno nti asori mu no wosom ya ema na eno nso asofo ni emu mpanyimfo na ye wonu eniso yie pa ene opanyini anaso Obaapanin ena wadane ato a ye kana asemi wosom ya mekoduru animu mpono no onya aye akonwa ana oye Obaapanin prekope ewo ekuro ba akoso a ye de ema no a na eno nso enya asempeto abakwasem ekiremu a na eno kwaludie ene se de no sisiesie efie nsamuntie no no na eduru de adina merima kentra nwampo eba ne naso na wono ba eba beje efutu edifiri ne ho enam se de obeka bia no eya ade a na kyese eso ani na ebem ofiri ekwo ena abusua no mu a na ekwo na abusua no no wono mfani eni agrokra enam saa no so amamene mu ekaseye enam Otumfuo o se tutu otoso mienu eni enuanom bi so ama wo nso atro de kan se tribute ansema mo ka nyina ne se wo mo anhia obeya na nkedi enyi ke hu se de mo sie hu woni sanse oyobi a na onim de na wodoni nuanom na obre no ho na wode ma wo mo ntie ne wadane ato yi ade ato wo mo ni a Otumfuo ene hye wo mo ema emegine mu a won mo ede ebae ohwa tetiremu hene wono so na abokọ bi mu odi bia boniti a odi edom mu a wono mo echiachia enuanom a etwa ehia wo ya eno nso enye asempeto abra nti sade na me ka no no ene yi so hwa emma edu a ye pantem a wo mo no emu wotwe na nyame adaroma wono mo ete achiachi fasa asiso a beenu pe na wono mato anan ewo ensie do a wono nyina ewo eyi yase a ye hwe amaniema akonkan tetiremu hene ana yese etwa no aba no no sa me so hwe we ne dia yedi ka aka se enuanom edoma ato santena wono mo ewo ho no ayofo sa me so hwe nana ensuase opoku ageman otoso yinu Otumfuo Kyeame penni pa ono ena wono so odu dwumu a o chiachie yi ahedi twa be pa so kan ne hu se yaka akire mo se eye ne ma no wono ena wono ato santene a wono tekete so esam wono nan no sa na Asante ayi dwo no wono amamrem ni amane no sa pepepe ena etie ho Otumfuo Kyeame penni no no wono ena odu ho a wo chiachie nana insuasi opoku ageman otoso mienu emaremfi Otumfuo Kyeame panyin no tifatu tim bia kopie bia bia na yekase Otumfuo Kyeame no panyin din de se ya emaremfi se ni din ene nana insuasi opoku ageman a otoso mienu ageman okoje ne man ageman opambo ono eno no enuanom na fekuo no won mo fan wodura odensa eto nsem a wo chiachie
ayefo se mo hwe esen a aba bedru ya na che se Achempemhene wo hene ba edusipuku ono ena wayi niti e wo dwumadi yase a afei ena wode nanim onyam beta akiri Otumfuo Kyeame no ena wadi ka abeje na konwa dada no wo hene ba edusipuku Achempemhene ono ena bermei wayi niti a wo beyi afei ena ono so edu dwumadi na se a wo beboa ama Obaapanin Afia Hemaa idoti yi no ene kama na bibia akoko kan afei ena wahene ba edusipuku Achempemhene wadru baabi ama no etie Asanponhene kentenkrechi ejenim obusumuru enim ejen baabi a wo motete etie na afei ena wadru hɔ no a woba na ja wacha wo no na wama wo mo eyakɔ ɛwɔ no ayefo no ohene ba edusipuku no bechem man Hemaa ena bomu se wodru ne nchen a ohene ba edusipuku echia no ewo hododo sabe se wo hwa katachie bu abasa no na edubofo kwa wototo mienu Otumfuo jase hene ono eni twaba wei eye asabe akurufo mu hene na na ose kufi no ono na ono nso wotwam a wo kono no enchia na eni egusu
Ayefo se wo hwe anache se eno no aye Obaapanin Afia Hemaa ne doti yi no samedie ye da yekoso ya ani pitiri empanyimfo asori a na chese yetu apo ne sa afi aha ena na dwumadi ni yede ne besi samni ya nchiniye aman muso na nananom asori no mamu muso ndie na se ha ena yede dwumadi ni nyina yede ebesi aha NYANSAPO isane ne badwemba tikoso na hye na like ne jawa dwenkyere enso fato efa emaye yede musia ya ye ne kejebi emamu nyina mu ene hwe medin ene Abusuapani Owusu Aduomi
Yebube, the Brabes is Yebube, a bay a day. Crap, Rego, and him Sabe, or Grandpa be a secret, and was what others. Penny wants Nafi, Hemaa, Asante. Blani P. Freemantam, he say pain, and young Quandewa, lay a sutron white. And son, or dear Sibefitana, my quadri brings some more to an same with morning. You are a new reclaiming. We are so for Brownie. Tonte, Yanam Sani, if I know NYANSAPO. I want to take a man like a and take a bonnet, Fenam Quatriqua. What out of Mount to my effect, Nidin the same. They did Obama. Akola wanoso pese otimu osuma ense bratam The first hon hia na Amerikasa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame Sebedi akone bakwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya